Kwesi Genfi akasa na yaka Catholic Bishops Conference one oyes of pon wada woman Bishop wada Roma yama akwa baba for God and country so enewi I was SOMPA 106.5 FM Momo wa he SOMPA FM ya wakra yo nyamiasu nwenkan enkan so yo I mi shia mi sofo pon say dia me kasa say that the baby asesa and it's just normal but Bishop ma me bi say na sa Carnival Kingdom Festival me hu say mo kasa fa ho say ekwan a mbebunu no ne titiri woni ekọ ho eyi yom ho ewo sa adwabo ase no eyade agana ha etia ye mra na ye bisa say sa Carnival we wo mu hya ase no mudi moni adi akire mo humfonyi ni bi twa humfonyi nkakra akire Ghana fo eti ya mumu hu ye no ya to see hu ye television so any social media ni ko di no a omo abo mo de ja na sa eno mo nam Ghana ya hinkuru enkan abonten so esa edi omo ajaja edi asa edi ekire eno ani hu ye na Ghana ya nkisa ja enfa nanti abontene emo hu de urusa enfa nchire Ghana for nti ade bi sha te na uhu kenya ensese o na ififiri kura nti ya de sa kwa ke ya ba so o mo boye man ho ban adwene ade asi so se o mo hwena o mo fifi se de ya ibi NCBU na said the more canon no more can be wo mu statement no say the course no ayade a etia Ghana mra na ye bisa say emra ben na sad ne ye na ombeda ne di no etia uka ense yeka emra man so yeka ma tem kakredi ke wo mo se Criminal Code Act bi 1960 yeah ewo wa tatetia oni kanike indecency niema bi a esa adeja bonum enum sa wo ye ni dwemu a na chese wan kwa ni die ni buo ama se dwemu a odo no e kire o no sa nti sa mra no na ye gina so de kase mra wo Ghana dada itia adedia akisa nti eye nwanwa se mpanimfo bi no ye nim wo mo yes etinima ebinum a wo mo wa buchi bi wo mo de wo mo da wo ho adi ebo agaja ebi a wo mo de wo mama mre mo no kwan na Ghana ha ma kwan so bi a yesa na wo mama mo se bi tumi krata mo ba ye memu no mo ba ye nso a wo mo be bo mo adaja wo ha sei ana se adaja bo na you say police for so bo mo so ban e wa continue so ye kira wo mo yem e police for ye hu ye obi ye bibi etia Ghana ye mra ne ye nhihye ne ya mamra na ko mo ache no no we nsi do mo ya abia etia Ghana ye mra ne ya mamra so mo bo mo so ban ni ye bi se ban ene ma kwa so mo nye tade ye bi ya mo nim se ade no mo bo mo ban etia Ghana emrana anti omo hwem emfa emaye na em say emrana wo kan ho asem no eno ye section 278 of the Criminal Offences Act 1960 me jiri bi say eno ho asem na wo kan me jiri say eno ho asem na me kan ba mo betu aka na mo lawyer for so afi yo enti no say no ye bisa say den na mo pese empanyimfo aye ne mpo no de asie no wo se empanyimfo hwehwe woni ebe ye saa na yedi asotwe bi e de ma omo ana sense
Mraya mo koti se tiadia me gidi pi se e wo se sam panyimfo no yetime twi wana so ya pese ya sibia e be wo ni no ikana shia ena dia ofifia there di bone di amount ya nfi enti ade bi e sha sa iseta shibenya bayi ye kai empreneur bi ana wo mo ndin ya ye kuni empreneur mu die won so tumi ye mfomso enti bi a wo mo anwene ho an ko ba bi a ye gene ho e di koi ebe di kura gadi a na ehwe wo mo ngu se bi a e de jabo enti ne bi a wo mo ban e ma sa eni me enti na twa o ma gene e gina so no o ma fin ya e ma ta gi e bae so mo bi say ampa no mo bo na no ho ban Ghana mra na mo je ye adwuma na se de de nti ne ka so mo eguhwe ngi wo Ghana yan se wa kan ba ni bi nti yesi na enye ba obi Ghana change di mu shia ne ba free Ghana Ghana kan ba bo mu se Christmas time Belgium sekendi takurade sekendi ene iwo ye kanibali na somunim se ye mra se ni etiti nti no no ntade wo se wo kishe kata wo nyina kama ebi so mo nyim se oye ubu samra su koda ho adeja e fa ta ma mre no se ni awo mo eye no mo bu eki wo mo Caribbean so wona na de baga na ha ya Ghana mra ni obe nti ma mo hihye o mo ntade e se we no ehihye ba we no de ya na ko de no e kata o nyina wo mo an o mo ho adagya enso sa kanibra na di no mo ye nti ye sure ade papa bi efri amamre bi mu e de aba be kan ye de mo mo amamre bi e wa bontina etia ye de no ye fama Ghana bi se ito wa sambra na ansa okay every say enchiremu ya odi aman na enchiremu no emu da ho fine but the me GDP say 1 year a year sa carnival e de say the wudi kan ye no waka say unhye da enim eye 1 year a year sa ba me GDP say obi sam panyimfo a e wo oman mu ho a titu aposifo a wo mo de permit na de ma omo a anka mo hu 1 year e hye sa carnival ya ase say e na me kan ye bi akira anya di ayira yeni mo ema mo visa mo de ba ema mo de si enso de do na nye Ghana fo nti mo de visa be na mo so mo ba de ye de wo ba be bo mo de ja e de akire yen sesen ana sesen ya o mo gina so de mo visa e na mo ba ye no wo mo ye saadi na wo mo ka de politics mo ban de bi ye abon ejumadi seni ubia wo ye kadi ya seni ye de nimu de iso koje police permission maybe apeso ye kiredia wa bontin iti police for now omo de permission omo koje permission free omo so yi ni pass omo ban na enya bia omo ni se ni ya seni pe no omo ye no etia Ghana ye mra ema omo eye sabe no na etia Ghana mrade nso mo boss ade ho ban enim se police for the idea etia mra na wachi nipa no na ade etia mra wo mo ban kay den na we die wo mo eye na sha nti sa de me ye ka je wo mo police for no ni ayi for no wo mo ma bisa na sa ni ma ne wo mo bo mo ban enim wo mo permit nti emi sa wo na beni for mi so mo nti mo ye sa yo Bishop you better was but answer na be jawa ma kono say Ghana ha ase embabunu a wo mo Ghana ha titu Gen Z's no woni ya ye esuatra aye amamre ni amane bia aye ebimu wo mo odomo ewo amanone sa amamre ni amane no akwakwo he say mbabunu ho Ghana ha no wo mo ya sua se no unam krumu a wotimi hu se abaye wa dressi wonya ketesia ne ho nyina egu ho ukoka ade o de be ye wo no eya na eni eyenyan ye be sere
sɛ mo gyina pulpit n'anim a saa foto yi mo ma yɛmfa ma yɛmbabunu no because baby a Ghana ɛkɔ sisi ano hey bishop ɛyɛ hadwen the moral decadence is on the ascendancy bishop efutu obena wo de ma ɛyɛ yɛmbabunu a wɔn tie yɛn ɛne yawofo a wɔn tie yɛn ɛnɛ awie ɛwɔ yɛ dwumadie so ya ni ke ya die asofo ni ye ka pa na ya dia bibia enye no Ghana for ye nyina ye gitumi ta de we enye emwaye ana ye we etia ye mra ye timi esua ene ba pa bi efiri ama afofo so ama afofo bi esua de efiri ho na mom adida ye Ghana na ye nche enye de ye timi esua enfa eba me kam nti emaburu no ne enyema bi a ya wo mo eye ni esua tira no e na mo de ubofo ne nsɛmtwerɛfoɔ nyina de ano tuno bie tradition saadi we enye yinje saadi we yesa ube mu sɛ ɛnyɛ maya ne mranti a wɔn abɛn wɔn kɔ akyerɛ wɔn nkɔ akyerɛ wɔn tie mu radio wɔn hwɛ mu social media wɔn hwɛ television wɔn hwɛ wei na ade a yɛn nkɔkyɛ saadi we enye yɛn nyinaa nkasa ntia no wɔn nso tie na wɔn hwɛ TV we hwɛ radio etie radio we ɛkɔ social media we no muzo bia kasa tia saade na wɔyɛ na ɛno so boa tenetene mrantie ne ɛbaya no efiri sɛ wɔn sɛ wɔn nyini ba nneɛma bi wɔ kora wɔn nyini wɔyɛ amekan ebi kora wɔn nyini sɛ ɛwɔ mmerɛ mu sɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ saa nti wɔn wɔ dwumadie kɛseɛ paa titire ma ɛnɛ yɛ mmabunu ne yɛ mmaayaa na wɔn ɛba no nneɛma a ɛnyɛ no wɔn kasa saa adeɛ wei ɛnyɛ wɔn gyegye so wɔn sɛ ɛdan na ha sɛ ne binom hyɛ ntaadeɛ bi nwononwa bebree ne binom kora de ba asɔre ɛnti yɛto yɛ no gu mu a ka yɛ abere ase kakra na wokan aseɛ ntu koraa nanso abere ase kakra kɛ valentine day ɛnneɛma a na ɔmo yɛ ghanafoɔ nyinaa yɛtu yɛ no gu sɛ yɛmpɛ yɛ mmeranteɛ ne yɛ mmaayɛ akwan a ɔmo fa so ɛdi valentine day yɛkora nyɛ no chocolate day ne nneɛma ɔmo sɛ nneɛma atesa ayɛ yie kakra SOMPA nneɛma bi sei no ɛfie nyinaa ɛyɛ anokoroyɛ ɛwɔ adeɛ bi mu sɛ adeɛ a ɛnyɛ no na ɛnyɛ na radio station ne biribi nyinaa yɛka ho asɛm a na asɔfoɔ no yɛn nso so yɛkaakaa yɛadwene sɛ wɔyɛ a yɛde abɛyɛ a na wasom ne yɛn nyinaa yɛka ho nsɛm yɛtumi atene no de nneɛma asi yie ɛnyɛ sɛ ɔmbɛtwe obiara so nkyi ɛne yɛka saa nneɛma na mo yɛkaakaa wɔn adwene so mo ahwehwɛ mu na mo sɛ saa adeɛ wɔ ebi koraa wɔn ankanka na yɛkora yɛahwehwɛ ne saa nti na mmerɛ foforɔ no ɔmbɛhwɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ dɛn akyi saa adeɛ no ano ɛhɔ ɛbae. Well, the bishop, you better was say, but before you jawa mwako, cra no. As I want propose a review of the procedures are governing public event permits. Obeti me ada sa proposal na more than a dino. Obeti me bonetofa edi amayangana. Man was misana see. As some bisana na say, as a ma propose a review of the procedures and nam kwan so be per se or a public event bia. I was here for Sakwan so na yedima nipa kone permit. And I maybe say proposals being and as abe mudia tuja. Sir, you mean that you're hotter than I am fine to have okay. Parents are technically for say. A dream maybe, so, say, or say. We are called police credit. Okay. And now about that. So, we be our baby mona, Modoso, a clan near my year. The police for one project in the cracker, and my grandma, I saw the prior the stations of the cross, the Corpus Christi. Yeah. And you never win your door, so sir. The couple for my quine, my 2 minute cracker, no matter you need to be or more, but say, you know, and for Fabas about Sabia, no be so Emma. Yeah. And why I idea that. Now,
How do you know that one share at the Kodian and Nipan or Moquacoyeno? One thing in when we said this, making them a chimney cracker, born in Kenya, Nigeria, away or Moyeno. I'm a mother, dear, a chia, Ghana, Yamra, and Yamamre. And it to me, Crata Bonnie and Omodema, a year, 1 year, organizers of this carnival, no, and Momoye, your mobile. So more be to me, so Koyadi, a chia Ghana. Now, boss, Nilano so buying, na yentimi nka se tumi papa raka yetumi papa na ode ma tafo no mo ye nya drase no yo na se galam se kuno se na tie se na mo hu no galam te ye buso ye ke kana uni te tani e chia ye ngora ni yi no ye buso ye ne mpanimfo kasa ye ne the Ministry of Lands and Natural Resources in Yemanema. Now, so no credit at the no credit. You need to say, and penning for also Mudi, Yenima, or more a family to Galamse as some, or when you have very past, or Moyani, or more. Ain't he? Maybe a Yadi who said, Passabi or more. Na mom say be jagalam say ni paade ye dia edinwa omodi agupama ebe tigalam ya enti se ya awse ye ye san ko na nanum ene mabunu a wo mo mantamu bia ho ye no mo kata kasa kitro mabunu no na womo tumi asorigina no mo ka se wo de ko ne kwan ye ma wo nye galamshe tense nsu a ye no mo ya safi ye se babu na ntumi anye nyina se womo ebe si saade ho kwan na wo abe ba ho se wo be ye galamshe bia no me pamwa wa kwa ni ka de abantua enkran na wo mra se bi ni makura ase ewe yi na wono na eme kankyere wo mo se wo mu ya galamsha eno so de eta na je ye twa eniema be ye fi aban wa aban kura wo ntumi nye de wo ntumi nye na wo msa aban twuna nu tuo ene o ka so galamsha eno de wo a ye be hu se wo ye bia ye ti ya wa ye ni se galamsha tia emra na ya cho okay na say nka ya sana tena tie enyema eno na aba no so emse oni akukudura ode eye aban ni akukudura ode tu saa na mo no daddy and you see, you know, the fight against Galamsey Catholic Bishops Conference a bit me a caption that say government is not serious about the fight against Galamsey. Kona wo de kona ne mana wo de agu kwam wo ye bi nanso wo de timi aye ye pa akyere sa ya wo ye de se enso kura se nu se betimi etugalamse na akura ye nsase eni ye nsu na de amaye eni de ji te senya me na meka obi ya ni we de most reverend you better was say the way sir ma ho kwan ama woni yenga din komo nyame shira pa oi na answer na meja akwa uma me Hail Mary ba kwa nke be me de pa o yen kan brofo a na twi o kan wo twi a na be me de yo ene ye mom kare mo Mary adom ayoma urade no che wa shira wo mam wa shira ye funa bie Jesus Mary kron nyamini ompaye maye ni bonyefo yi ya ni don hwea de biwu amen amen. Most Reverend Matthew Kwesi Jenfi, Archbishop of the Catholic Church, and of course Onwaso the president of the Catholic Bishops Conference. You better was say sir wama ho kwama ye no wedding ko nyame shira pa yo abushafo wote se na mene Archbishop Matthew Kwesi Jenfi wono aye the president of the Catholic Bishops Conference edin komo newe on SOMPA
106.5 FM. Now, yɛbɛsa akɔ ahoma no so ɛnni kyɛ sompa yɛbɛpɛ sɛ yɛde gyifa gomahye ɛbɛkasa on this naked carnival ɛkɔ so ɛwɔ nkran. Of course, we want to also have her perspective on this particular issue.